Abusafin. Minim say sisi ubiabre. Ne won ni say. Ya yin ye hu. Ya ko akopɛ baby. Ashia and sana disa. Ebe hadwin. Ma disu say eduane ni ya asa. Nyesa. Nti ma omo tise. Obia sorry waka. Mbambo ya hu ne. Yesim. Ago! Amen. This year, and I said, no more something. Say what you say. You're not your bread. You get your what out of her. You never see so. If you're a mobile, if you grow so, you have a sharing. Until you have a home modern, near Pre and Mukakra, near be near Konya baby papa, as she. Now, you enjoy a computer. We want to crack. You don't talk to this. Nana. You work crow. Oh.
Asam kesebiri boy, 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 asam kesebiri boy. Baba mhanche no baby no wan so adododo. Se de bia won so bitimi enye bibia gu ombo. Na na me de mentwe wa no. Nneema bi kɔ so okuru ma amani ni. Ade. E ba man dwuma. E frem rante no mpa. Wa nneema. Asamen. Nana, Meshia, Acrophobe, Homo Bacroma, Nana, almost so what? Nkrofobia we se nkrofobia. Meshia Acrophobe, We sia won. I wanted to say, almost so what? You know so what? Almost so charming. Wo ba. Mo mo ni kire kuruma. You got think for me and now you wish you. Amen. Nana, how many ever? Nana. Aye. Wo de agina agina. Ana wo ho fosa. Unye be ma. Mema munta. Na mpanyimfo ya mwaju. Ye kuro nto yade na yopia. Yo buru. Young Cassa. Nana mpanyimfo ya matrasi o. Montas. Ye de jase ne abusa pani. Ye baby sebi. Mpanyimfo ya mama kwa ba. Ya, Mama Kwaba. ya. Sebi mpanyimfo se. Ye nim so ye sebisa. Kwa so. Se chere ko wo Na mpanyimfo kwa so de boko. Ye frinya kurum. Ene ya nante a beduru he. Nyansa kurum abusua panyi oneme. Nyansa kurum omanhene na nafa asamcha otoso mienu oni fa asamche. Ana ye jase ni. Okay. Ya ma na ye boko. Ani se. Akokon yi o. Na etu efiri asase ye tiso so. Esi mu ache nda bebre. Na Nyankopon chaade a ene ye de be piem so ko. Nti na mpanyimfo ye baaya ya semina se sramara. Mumu e baabi nane. Na afensu mumu ya asase na ye ntena so. Ama na ye nyina ni. Ebisa pedi ensemble. Champagne. Whatever. Muzi mufiri nyansa kuro. Mona na ye odi fa asemche. Ana ntokwa sim kuro. Mu ahuni nyansa anfa ankontokwa ne. Ma mona na no so odi asemche mo di ntokwa so che. Ye bu afam so. Ye bu fam so so mo ye ba bi afam ani a kire se susu bibi kuro ba. Ye ti ha ye adwini ye ho no. Mo de ntokwa ne be san yen. Ama wo mo na mo kunu di mo chi ba. Wo mo ba tori ase ekunkum ye nkrofo nyina. Wo wura. Yenye ba bi ma mo na. Yenye ba bi ma mo ntre biem. Wo wura. Emanim. Muntu so. Asa na ade asa. Muntu so. Asa na ade asa. Wa pani. Nana. Asa. Yes, Matisse say don't be to go here be kroma. No, all bepere. Oh, anya sembia oba peno de trans. That's the class waba. On penny for na ye no nguso a. E no didi hon komo. No dey no be ke okroma. On so bepe be bia tra. Wo de nya abotre nya abotre. Wo dey wa be kura he be de. Translate bi. Oba ma. Nyantu wase. Jachi. Kasa. Sampi no waka. Kakra bi na me abusua panyi tinkura me fa free. Wo champanyimfo ya yunuma na nti abre. Tinso wona konti onumpo no. Woni di abasa won kro dodo wonpo le yiba. Se yanhwe ne enwu se ye yonko da ne yeda. Ye bema enkrofo ye mpanyimfo ahwere won enkwa. Yenumpo wo ye mpanyimfo ni na won mofra ene won yire no madi won achi. Numpanyin se obi nim jonko kura de beche so. Therefore, mesre wada. Yemu won. Ni me baabi na wonyi won ahome. Kopem se wasane ebeyi no ho. Na wasane yi no ho a ebusa won kwa so ene ne nhyehyɛ ya aka wose ye no wondi. Oba pani. Na jasi.
ne abusua pani kan ne me ne ya adwen yo se o hwe se ne mo motiti wo ya hu so wo abere papa mo se mo kwa na mo ba ya na se edom mo pani fo amudi ani mo kura me hu so mo abere ba no so wa enti ye be bom ba bi atena be mam ba bi na ma ji mo home ye ka se ma mo akọ ato akwantu no so ahwe a bibiri bi wu kwa ni aya ateni paponi nti ye be bom ba bi atena na ade chia maba na se be mo atena ha se mo bi tutu so akomani mu ye hu asa therefore oh monase what monase aso bi nkan tinkran muni wona nim na boni bi ewu mu atom ansa asam kesebi Mo sare mi ankwa. ni mu amodi kan ji ansa Ade chira. asam kesebi nyina se nipa bi wo ho a oba na hu nanim a na hu se wo nipa boni na obi so ho na hu nanim a hu se wo be nipa papa na me hwe won a won di anim ba yi a me hu fu so bia won wo nyina be nipa papa ento de ye je won e mbo won ba bi atena na chiri na se won ani o na ntokwa de so hu ni se ye de ha de ntokwa na ni ye duane e we mu betimi ni ya ba ko nti e be mo ba bi atena Enye bia asase na kotwa mama. Woni ji ho na mwani. Oh na ya ni ji ho dodo mo pe ye de mase ye pepa Sase ne mo be ka no na me kobo na na amane. ye pe Se mwani ji ho dia. ye ji ho E chese me kobo na se amane. e ho kombo kra na ye di yi se ye ya ye kwa kofi ko fo aba ne ya sha ase e simpata bi wo so e ho kombo ni Ayo. Ene mo me nkwa. waka bi amai Oh, ade. Ade ndi se yen yaje mo na ni yaje. ya pa dodo ni bona tesi to do nya me ase ohia Obi anko apam ye nkura. Chame therefore wa ti me to ma ho ko ise da bi anu am de ma ho so on ko hye no ho ye ma wa na yo empanifo amaba said the therefore e dey tuma nim no wo se ba bia no ode mkogu ye no woni gi ho na na cha me ho ma to therefore nim se be di nka adana se ye dana se ensada ba bi ode ma ye no e ye ni gi nko therefore so mani age so mani sempa and I say sa no de mo wa afebo therefore say ba bi ode mkoso ye no ode asase no mam ya tre na mu ni di wo so asase wi antam no nyina na ode mi nyina mam ode nyina chayen ode chaye kwa therefore edo ase ensada edo ase nyama nana ile dance ewu na mo mi sise kakra bi na wo oh nana asase to nhyehyeye wo ho therefore say mamre kakra wo ho a eye nhyehyeye e wa asase no ho etimuntie enhye bi e wo ho bia na dawroma omi asonte o se sise kakra wo ho de se ifimi na nanom breso susu bi krom ha se obi ba na ama na asase o se na ni je ho a abusua pani owo mu ne nana owo mu no ode mu nkonya yire no e ba besom nana afi asa no be sai ja ma de ama osidi
We the cake. Miss City. Nana chame. Sawa na daurma. Won kan won ka biu. Na yi se ya ntini yi papa. Aba matrase. We are say kasabra ko yanyina frefre. Se wanti ni yi a. Mu yi mu asum na mu ntie ni ye me besi mu so. Pinti asase wo ya na okwa. Na okuro bia na oman bia so won ne mra aka oman achi. Oman bia ni amamre ni mra ne nyama papa. Na ohene papa so nim. Yan ye tete amamre. Ene ye be kire mu. Se bi o me ba ye ya mamu asase. Mo atras mo ani age. Mo beda ase mo amoni ntoro. Emra wo no se. Se ye de sa de ya mamu na ye ne mo betra de a. Wo nana ni awu abusua pani. Mo nkonwa yere no amode won bae no. Wo mo be so ye nanan afi ba ko ansana wasa aba mo nchen. Sa. Ato so bienu. Ohini bia mo besi ni wa mo konwa no so bia. Ni konwa yere aba be so ye nanan afi ba ko ansana wasa akọ n'echi. Ni etwa to okura. Wi ase bi ya de ma wo so yi na ye. Mo. Asase ye de ma mo bedo. Anya no ba bebre. Anya aduane adi. Na achi bi kura na mo ye sikaja ye. Afi bia na ase o so mo de bere ye nanan. Eye sika akọ, eye sika mfutuo. Esu hina ba ko. Na mo ronsa akotoa. Ni etwa to no. Asa. Osampa. Manifo mbae. Nana chame. Ebedi nka de aseda amanana. Nemumu adesredi a yesre se. Enka yire no modie. Wonye hu bibi kakra maye. Therefore said the almost here no. O ti ba bia mro san hwe agu na hwe pa wada. Yire ho asem de ka bibi wo ho. Ka chi on say. Ye hu bibi enye yi. Enya me hyehyai. Dabi. Bibi ma yin hyehyai. So want me a ekwan ne wonu. Akwan na de ho no. Etumi ko. Ekurase maka. Utumi ko. Na me wi. Manifo mbae said the therefore say no. E amamre de krom wa. E yade amutimi a. Ekwan na de manim no. Osrafo di wonim mepewe na mepewe. Ekura se maka so me wi. Mo twi ya nko. Na no wada. Nana chamo. Ndeme naso. Ya ti manana so ntima yese. Sabe mpredua sampeli mfo se ba bia tumi wo no akinyi ni. Akinye ni ho. No kra. Ade de. Ya de da ho. Ede nana ase. Nye no a. Ene na masrafo no ene moko. No akọfa mo yire no laba. No be free dwumadi na ase. Ende ko a. Ene ya. Say see ya. Say de motie no sa na na kire. Nonko da ben. Mo pen da ben. Mpanyin se konfo we na bo ade na se kaka mu a. Ntu ase de woje. Ya ji ade so wan fi ade ya ade a ubisa se si ai. O konfo na bo ade na kaka mu a ntu ase de woje. Munko mo musumla. Chame no ha. Ne be se na nakwan. Ne na abrafo nako. E kwa da ho. Adine tuo bi anim. Adine tuo nim. Ya ji ntu ase. Ya wu no bi tu ho a. Nana untimi ya hu. Ade o. Asem na me sen. Nana. Atentre vota auto. Usimi ko gurija. Yanko. Niko fama no mo. Mo sen na me sen. Ene dia ba. Amamre ya tu na. Osrafo wo be ye mepewe. Kaka be be ya. Asame mi dwi ho mi ntiase. Ana edru. Say mi pa. Nana yiri pokua oba akoko na hana. Onu no hye obi dem. Odinisa atu opoku. So no. Nana. Sanya nko na wayere wo ho.
Nessa maíra furua. Sana nasa subribi. The brow than is out to almost. Eh, dear, Nancy, say a man day. Then you are going to peso who just. Eh, your mind too, near my friend. Now, Massa, Kahine, or Madame Chivacho. Sana nasa subribi, or that's a senior one. I will go near my home, Nana. Miyafi. Miyafi. Nana Memphis. Na who call them Utimida? Udame Nana. And one thing a drawing you say, ya. Na, and say, if we my papa be my son. Men no money, na me so crime, but they become fear them. Nana me sorry, boom, che. Men passo. Sara, is an opera. I dear veteran. Let me read a flat. I can really be paid. I go for a while. Therefore, me call. Asam kesabiri bay, asam kesabiri boy. Asam kesabiri bay, asam kesabiri boy. Pourquoi? Et Nana. Mido. Imagina.
Aba baby. I do what to am. Every. Yeah, maybe I papa. Every. Ai ma. Nkomo. Ankomo. Ai ma. Asena na nguyo. Yeah. What's it? What that from we? Who come on way? Sesi subri before. Yeah. Ena chi na na. Akosie won kwaso. Hey! What is she pa? Aba penny. Asomodi ensiri yetirim. Ebe man beru fast what? Asam kesebiri boy. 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 Aba penny. Ana. Young. Asam kesebiri boy. Asam kesebiri boy. Asam kesebiri boy. Achame, mtapani. Mara tuna mahema. Yempani fo ya kweshim ha. Sende se hia mu a. Na 19 ye be hia mu ha. Ampo. Zey na nya na ntia se. Nana, se wo mui. Na mo mu ya ki no mu. A wo ya kwa. Esum wo susu bi ahefie. Hey! Ada obi di hia koye baabi don ko ma na ye. Omu empusi ho. Ebi aso putu nunu a na atene kankan. Omu ya tra fofo ho ma na yakwaye. Omu ehwi obi sesi ara. Na wonko ya fa no kwa zubiri ahefie. E kwa sesa na yin na mfiri kwa so ase. No ma metra kwa nyaso so wahene. No hwe o mai suma yen. Masem ni. Yesempo. Sempa no. Chame. Abusu apani. Media de mpesa me kan say. Kwini na nim wo ho a ye monche. Nana ne bapa yi ni ofurikuma. Sani amamre sikire no. Eso ofurikuma ene kosesa ne papa. Mani papa ebetra kunwe so. Senti ni say. Sesi a papa ofri so pe ofurikuma ene bedi ade. Na onu na bedi ade na ye nsa na onu ekofa kwan. Empenifo a mo hyem wa ha. Meni konti hene anya adwen. O kan kasa no kasa twinne anim wo ha ye mmɔ nkyɛn twinne bi so wo ha nkyɛn mu ye de kyɛn anim mi ka na ko sise ye nyina ni so oforikuma o ye na ba pani sanana ni ho a oforikuma na di na ade na se ye pa bi ma na ko sanana won kwaso a no oforikuma o ye na ba pani no ni ye de ne ko na so kye bi na sanana wu a na ho na eri ni be di ade ba na ye e ba pani si na di ade mi di ade akoti yi ka no me buwa me ne ya adwen Eno bluwa. Wa won kasa yim kura no. Wo se amamre yensisa no. Na amamre yensisa no yi. Na oforikuma wo hoi. A daachi otimi di ade ma ne yeye. Hwan ne ekofa no. Na onko sesa ne papa. Mi de mi gina na mi gina. O chame. Mi ni ko ti hin ya adwen. Oforikuma na se de ne ko. Fi se edru ni eda a obaba bebi. Eti se edru ni ehye de se so wako. Sa. Ina esempa. Esempa ye. Ko chiame. Gazi. Si enyina adwen akɔpɛ nkurum sɛ oforikuma ɛna wo sɛ de ne kɔsesa ɔdɛfo ma ne badea ne kwa so ano no na mbom penti asase wo goi ɛna hɔ kwa abɔfra no ɔde obi abusuam mpani so sɛ ano ni ano hia ntoto ama etimi susu sɛ yenkɔ hia abɔfra no abusuafo ne yenom nyansa sa adwen na mbom so mama yɛ kwane a yɛde nakɔ sesa dasebrɛ ama na ba wo de mesra beka sabe empire do asamani mu a abo wo dwan po wo wura
na kan to nipa dasani no yesampa ade o me de ne be mai ade o me de ne be mai sa abasa de a na hema mesra ma mitumi amayi mpanimfo bi aka me ho me akọ ofa ya hotesi ala ko yi na so chefi se efumuti ohoi ku okrawa o chia me aima ka je se me mani tumi na mi aso me ko bi so wa ko bi de na ya asempa ani na kontire ono o chia me won kam na oba hema ho me akọ ofa ya hotesi ala ani nti ku okrawa nti mu me ko sisi ya obreku na modi ni shewu Ama de bia me come see uti nkofo ano atesem udi ye adwuma me no aware na ya hyehyɛ no emba so sɛ de e pese ye no de bia atesem de me be chi woni mani no so ya atesem o de me pacho why ama me pacho why uche he ujamia me kwa kotunzu kese ne me wu ahye oh na nya adu na me hu sisi a me ni obia na me hu ato na o pretensa me de akokọ be ba ka ta ma de we pra pacho ana na we pra ade awo de na ase na hwehwe yama Chikesi media why upo ba na be dem so what for now now the kids waba me gia we na ma sen jao be mo no no obon no ye sorry ama o chia me ma to ofa ya ma yese ba no ho ofa ya usempa o chia me nkom sempa na mento abusa pani se na dawroma ha boko no ofa ya ye ba ho a tentire ne tietie nyina se ya tete se na se wonwu yo o tie ase ye mo ya kiri no mum ye na hye nko asomase osusu biribi ahemfie a wo som sa akoa ase ne sei na amama ebo no sabasa o sa ne ba panyi ne ko sesa no sa iba panyi so ofori kuma tie ba ho se fa ofori kuma maye ni emfa nko susu bibi ahemfie nko yi na namre fie no no nko hye ho nsom sa akoa na o meri efi se dachi biara kana na ni ho a o no di ade sa ofi asepa chairman tie man ncho bu sepani ene mpani edi na chi o munya bibi anya wa ahemfie wonti o mututu o mu na mo namom eba me fie ha betuetue maso se ni etosu mi sa ma o makwa aba na wo me me pa maka kire wo mu bia wo ne se sa asemu ya makan kan se me ka kire mo se monko na me dwen ho na asemu hinti na abo mpuruka o kawo na ukunu a uhu ahwe enti me mamu wa ka kire mo se eye me wo faase ofori kuma no o mfiri me fie ha ne enkonko som susu biribi o kina ene na de tie edi ne omo wono mo kama minti ade nti na obi sai no woti amamfo so amaka ya no hwese ba bi ye firi ayeba ansa ne ba bedu susu biribi asase so hwe nipa hwere ye nkwa okom ni sukom eduru ba bi a na nipa ewusa ntwaboa ni amasefo nyina hye na koka me ne mini aba pokuya nkwa ene me wo fase ofori kuma ene ebedu asase so ye bedu ha no ana mpani mu ko na ho susu biribi hene ko ne ho ana waka kire so be ma ya asase dia nana emfa na yire emma no na wanka sanso abusu pani fa wo yire emma no nsa na wa ya asase odi asase no ma ye no a ye bebo ye sese wo hai wo me bisaw abusu pani o wako susu biribi fo ohina hemfie ho anadwo akọ dabi na se wona namua wona mukuntu ase anadwo na se wona nanamku baase ani mpampurase na wokọ se wokọ akọfa wo yiri se wona ne ekoye jole se wokoye denyo na wokoduru ho ne achi wodadua na nam sunti ma menua ba pokuya ye kunu
na wo so achi wo dedua na wo san so aba be fa eye oforikuma wo fa se ba ko pɛ na aka no asan de na kɔ na mo de no kɔ no so ama enwan a ekɔ didi ma ya ye san gya foforo enti me kan pɛn ma sesu pɛn ma ka se mo se eye oforikuma on sunu mi nkyɛn ha nkɔ jisubiribi na ankɔ kyena ni amofa mo kan kyerɛ Hey, ofaya. Asma ka obi hu. Ye pa ye be hu nti. Ene kikiri boa. eye bu ahum na me ka kyerɛ mo pɛn se yɛn akanfo ya mamre kyerɛ se so ba kwa ware a na onya japade a odi ba fie na obɔ ka ba ma na tua japade a wanya ade abrɛ me ene oforikuma enti me ma no nkɔ na na mo obi a mo ka kyerɛ wutumi ni sai wutumi awo ha ene sai ade be ti da so be dina be di minua ma atem anawnim sai na na no eminia abofra no media de me pe bia na mde ne ye wonu tumi e wa sase so ya aka kyem so ma kola no enko si ya kan ka abofra no dia na wo dia abofra no mi na minua be ma na ne ba nti se be di ma de no so minua ba mi na me tu din din dia kikari so pre e ma me fa abofra no kwa twen na wo be hu ade na be hu mo fa ma sa mo fa ma sa hu se e tna wo mo na hima ne mpani fo ye shema se dia ba ne se ye hwehwe obi amu akọ sisana na afiri ko asomase na obi fia betana na konwa so afa ya wodi hwemo wa ma na nkasa ye fumu ba oforpen na nkọ ye se abase oforkuma ko se abase why eno kokko yi na ma ye why ese na wa ya kokura o Ni asam no. ya kokura enche wa dana to ya tra ho mana na ko wu obi ma so sa kwa Ochiame ba na nantu me penfo se nana wo ye minua pa enye nchen minua kan na be ye ya pa se ohini port se ebe kwa koso mo ohini foforo e o bi ma so ed mi ameyi bi ba kofi ashanti e mamo mo ma no nko na okrampa se me simoni okrampa me simoni mo edo anu ase nfa ye sempo Samfa ye. Anye na. Obusia pani. Ye hu abrante no ankasa e so be ya ma yenya. Eno ni asam no. Kofi Ashanti Mami. bra Bejano chama Empenfo me banaba Kofi so ma me frɛ wo ma ye ne a enya bone ele se wo fa akodi nku asomase wo sisu biribi asase so wo fa ye panyini wo kokora wie Na nafa asem che. ya hwe ne ya wo kwa kowu wo nku asomase sa akwa na ya nyi obi na wo ma me se ebi sa na wo be kwa ma ye Kofi wo be kwa na wo nko Mekwa kwaje me wo fa na fi nkwa so. Yo, kanyimfo, yesempa. yi na ye sempa Ana hima. Eni ekufi adaworo ma. Oso bekwa ma ye dia. Ebe me musu. No ya ahoboa, ye ti aboya ahoboa, ye begya no kwan. Aboa. Anjuwe Hey, akasama ba ya asam. je wuti kuma fa Titi wonti se na na fa asam cha wo fa ase abese sa ne fi nkwa so ma se amene wo kase oni ko ni pa wo so ma fi ho So bo mentia se. Ole fe ko fa Ashanti na na. me de minim mama sa ma fo ke kasa ya branti ane ho fe abante kama hwe mi mpo nko ba se me pa se nke you awo sa so pa adwuma ka ho Me wo ho me se wo pe. na me de menye
E mati bi say na susu bibi nya ya nka yo. Ko be bo me yebu ekwo yiye. E den se ka ya bre. Na we aseme kwa na wo kan. Nti what be person na susu bibi akwa akoa. So me bo no omu ne manda. Ah, wo bia akwa. Na ba so. Na wo pa. O kwa bia ya kwa na obe pa wo. What did he say? I don't need it. I don't need it. Then don't follow. Yes, so me na yes me na popla. Ochiami. Nana mwa. Ti emantu na netutu jagu se. The friend ha. Me pese. One na bosum no nyina betena ha. Na o hwe kuro mai. Se de be ya. Show bia makuro so. Tutu jagu bema. Say the therefore say no. O sempa. Na chame. Nana mwa. Anto therefore ne ne pen fo him. Se de di camera wase. Se yo kan yasomate. Na fayi ma bakuro im. Aduma ne meye. Ne be bi famiti toyi. So therefore ne pen fo. O ma be me share me pen fo no. No chino pen fo na me chai. Ne ko ni hia bia no. Na ida mo man no. You. Nana. Say the therefore say no. O si ansa na mna kansu be sit class na wo di asase aka kire no. Ye nya ya sempa. Sempa ye. Yo. Kwati. Nana. Wona ne beko na pe ba bia ma no. Na chire mu mpanifo nyina mo akọ. Na asem ko awo no. Na se wona no no. Abeka chire mi. Yo Nana. Akasa mate. Bema. Hwe ne pa ba bi pa ma no. Say the therefore say. Isa sa abo no so wona nkwayem no hu kwaye pa. Ana opani buo wo. Pa ba bi ti se kroni tifi. No tuma bone nsesen. Abo nsone say the ensu betuma kwahwe ntakram. E wona nchen. Tuwati. Nene nko. O chame. Nana. Anto therefore ne pen fo. Se me don wase. So be ba no. Wajiba tum. Ni o man pe bia no. Mai amo man no. O sempa. Na ye nya sempa o. Baba mote. No be ade. No ya tia nso kama. On fa aduane se mo nyejejeje na konfo sem so. Hai. Na bedito. Naboa. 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 Ochame. Nana. Mani tu pen fo no bae. Yeah. Asakese ba. Hey. Asakese ba Frank so. Any say. Akokese e ba o mai. Akara be ba hwe onkwa. Ye ba jibo je pode ade akọ. Ogoye nkwa amabinum. Eno achi no. Odafo sara ahwe ya onti. Beto. Asemeni. Musapeni. Yasi. Send the for the no I can. Let us say idea bebam. In country. Wonya ko bin kama ye. Therefore, said the Tiano, and so boy a mania kama. The one soon in preface and penny say. So come forward, Crum. That's what some come so crony. What him some be out of flat what TV. And come say none of my room and won't potato cream and one boy a mania. Well, we and yes, so wow, no woman. You know, your mouth and your young mind. A bus you will come be. Hey. Hai. Ochame. Nana me waha. Munko. Na me gire ho. E bi bia me mo sote. Ada. Pani. Konti, said the therefore say no. O si ye beba, e twa bi hu nana, ne nim pani fo. Ti we de, o therefore. Ye be sele nanti. Ye de o si ayo. O si kwanda. Aya. Naboa brebe.
Na bo bre. Na be di job. Free come for. Damosi. Damosi. Ananom. Damosi. Therefore, when you say you ain't nowhere, you trust you two as here. Therefore, men was all quite baba. You best shrimp qua, you best shred this year, and ranting in my bow, dear. Simple, or therefore, unto best show cram as America. Not as a need so soon. Therefore, Mistress obey your own baby. Asam na wokan. Na me so me ntra ho. E ma okono mansa na ma ye hu bibi. Enti me pese. Na na tutujagu, on na bosum ni nyina betena kuro yim. Na wo hwe kuro yim ayen, wo akoma mayen. Na akra ne yade hye no anhye. Ansa de beba saa no so no. Esi enye obi etra tutujagu ne nkyai. Se de be ya nani baji. Na hwan na ehwa obi ti atana ne nkyai. Nana, asem wa yekan ma dwene hu din enku se adenti na ye ma se kire enkwata ne nkyɛn no nso no Hwia kai. Sa ho akire. Hwia kai. Sa kire jama wonim no. Ne sa bo kire tuo. Sa kire kronfo we nya atwum we. Owie kronfo afidi mi na mbedi wo fie. Ja ka. Me de se ma dwene hu di ze be ye yamfa ko fie. Apo Wofie jomafo. Wofie ope mate sa ponchi. E kire bi nko an okwasama. Ade wakogu abusude nu. No de fia koka ho. Therefore, si edi ko fie ne sekere won boni achi a yam se be yam panyin boni. Susu sa de ntini yam fa ko fie asante. Sanse ko fie asante yo nipa bi an wodwo. Obra no wase. De obeka so wonya bi a woyo. Na menzo me gidi sase ya de ne kwa so ne so onkotena wa. Onkonko Suma no boni ka abayan so ahefia. Bushapani ne wo kanu. Na o ya dwen. Bise ko fi asante no oyi nipa bi a na hojo. Ko tena wa. Ye nyina ye ni baje. Ja sen. Obedi hu djuma. Na o ma ko fi da ko pie tuti jagun chai. Yo nana mako. Ete se de wo kan na se bi ko fi asante na ye kan asem. Oyakoa. Nti de be ka bia na obetie. Nti me gidi sisi ya ne kotra be ma ne nchen a obasom no ma yani ma be ya ene wakan ya mentena so sa se bere kunam ye di ni sha yo Sempano ya se ba modyo Sakona no hu pa no hu cho woni bia ni kaso bia we dey count for asante de wi yo bema tutujagu odafo sara ene suma ayen se ye mre wanim se wo si nananemu hia bibi na de kodi poti nananemu hia no fatu yanim ye fa nkoto odefo na nasara nanim o chame wo ho anto busapeni ne to perform by say ko da nan cheno ade am hia ni ko da sani moja e ba mo ya de so be keke chame odefo asonte se kaka nipo mo janko ade a enka ye yensa no anwode e ketewa bi maye enye de nana se numre ko pe nipa be ahodo me yensa kura e benya de amawo abusapani enu ana ye nya anybody say anybody ebu eso o chame no ho busapeni asonti se di pe nyeni pe huru bia moja ne wo me hia de se kronkron busapani Kronte woda for see hwehwe ade se kronkron moja aha na betonko asam kesiesi aha na beda busapani ka bi fa ho be fa che odefo ni ehunu kwan ye be fa so asam abeda ho no enya asam keto na abeda ho no chame ye em se de na ka so pa de se kronkron moja no nyese mante maso atiatra ne mo manu sai sabu ane bepem a jisu okonachi ye mpanyimfo na wo achi ampa sa ti asemi wodi atudwe die nya ye beko ne akobo mpanyimfo amane na
Moye bi mo on. Ye di abra no. Why? They ma tutu degu. Say be kwa bob na ma me. Nya no be kan no. Echi. You are some. They ma say kwada. Oh, can see me. Oh, yeah, me. Now, why not? It's a budget. And then you need you. Say, you know who's a folk of fun in a papa. Idea some now this for a pieces when you time say or do can I sabe. Your duco, a bow, me Jimmy Sika, no more family come. Mammy Misa, maybe I bear you. A boy or duco, and then Jimmy Sika. I'm a big dumb. What is a dumb? I'm a boy. Yeah, man. Mommy, by ye. Oh, if you are sick, Ben, my dear, will see someone son of a ham. Ben man soon in you could see the sea. What's your say? Sir? And talk one uncle for no dear be kind. Make work. Mercy painting a dinner. Sent to one bar, me dear anymore. Madam, a crab to one mamma. Why are dear? Say, ye no one's after dream. Ye no one's near fadring. Why? Major, I say, would you also sorry? I only know Kruma battery, and Saka crabby come one. I send beer before you from Nephew and on our in the Munke. Who sorry an hour? Who ye bema or cock? Or Kumba, who ye bema? Oi, Jana Mananka. On a quiet few. No good see the Abba, no, but catching. Mananka. Kwakukasa, Mammy Mizao. I dish ye going. Sissy, I go by say, Obinfinity, and to Emma Cross to be here. Why? Maybe some wine will come obey or your this year obey me. Afterward, and I say, I can say, Obishan Mujangua, or this year. And no one has some of me having Namuja say, or Kumoti has in Amukasa, Baba Saga. Mammy, Papa. Mammy, this to quite a secret, my dear. Send you I ever woo. I mean, I'm the baby. What a minute, I hope one more money. Who am I saying? Why you say you're frozen? Would there was some yummy more book room? Papa. Not some yummy more book. See, okay. And my papa and I'm shamming the bobra. Then you who catch and say, we shame, yeah, my papa. Kikrumha, who coffee ship, man, no after no. Remember, we are wild fool. I said, Papa. You're walking from me and going back. Why? I'm Yes, Coffee. Black. A customer children, what? Some powder, some men. We just wear a papa. She. We can wear the shikun. Make us say, Kumabuson. In young den. So, nobody in it. Nana, idiot. Me won't question me, idiot. It had it to be women. A corona day. Now, Cotania, who say about me, Mitawachi. A quame first work with free a cocodine in there, a mass of Rubaco, Mocodine. Then, mum, you mean in Tabudono. You saw the monk no woo the visiting him. What is the person quite wrong?
Number 2. What am I catching? But you. Okay. I saw my catching. When one was when she orders a Nibiera. Wow, sitting what? Number 2. What am I catching? But you. Oh, I'm your uncle. What? Ochami, nana. Tie ma tutu jagu se. Okaso ohia me. Ene me mpanimfo. Ampa. Ma to safra won. Ama onyira behia. Ti asem ko owo no. Onka die nyira ye nti. Ampa. Be ma tutu jagu. Se de odefo ne mpanimfo se no. Die nyira ye sempa. Ochami. Wa. Anto odefo ne mpanimfo. Semba ha anya bone so. Woni kura yikrem. Ampa. Mpanimfo ba me chai. Ena ka se mi chiro. Mo eti amba maji na ko na nanum. Ni na ye sempa o. Sempa ye. Eti tu jagu se. Ate ne oka ni nyira. Ampa. Na asem na ode baaye no. Ye. Imu ode kakra de. Ntienti. Nanso bi be bia no. Obenya muaye. Yo. Be ma tutu jagu. Se de ode fo ase no no. Wasiti napa ye ntu ano a. Wodi mfuku a wo mu. Die tu ano. Wo sempa. Ochami. Tie me to da sebre. Se bi ota fra champion duasa me ntumi nka na no wo fom. Ya nkwane ya nsa ama no kure ne ni ye ni be ma odihie bi obetumi ni tira to ma susu bi bi asasi. Be ma bi eno. Be wo sini pen. Jache. Adi so na akeka aka no. Se be ma bi eni ho. Odafo asra ama ya hunu se na bo ade de be ma no. Na ye pe obi ama ni ni tira ko twa so ni anya nkwaje ekure mu ha. O ka kire se be ma ni ho. Be ma ni ho. O pe so o kire se. Jache so wo na wo nya ayeko. Wa gase. Eni asem na wo kan. Na je se wo pa kire se na nane ne mpanifo nyina yenko wu. Uma wano so asem a wo kan ekọ wonu. Ekọ wonu. Wo yo pani wa hifia ne wo kan ye. Wo nyina we. Abodwe be na wo kasem. Wo de wo ye odihie. Wo ye be ma ade na wo fa otin to. Ye ka adihie mu adihie a. Mo ni adihie kron. Mo ni adihie a mo na mo titi we. Me menyo adihie o. Menyo adihie. Ochia me keke. Na me di na hifia. Chame. Kasa. Enda wo se wonu odihie. David da. Hwe wo ahemfia bibi papa bi ba wona wo pere ho mebo a nyawo na wo yin kapre ho Danka. mponchi ngan nantwie aba so na wo din kapre ni ti ho hwe sa wa wi mponchi tani ngante na wo yefu na ya twawo wo di gina ebe ka sa oba onye mbusu na nsia mebo a asama ba ni e to di hia ama ni bi ti akwata wo se me nya di hia konkron enda fo pon ni tro ho chame pon fa tro ho ni hu sa wo nyo di hia Na sa yekom na no ma chom. Obi e na no na menim se obedi asi ne wo so odi ni tire ko twa so ama o me yanya nkwa. Sa no won te da. Hwe ma men kan kiro. So wuntumi nso a. So ho obi besoa. Obi hwan. Wo kan na asa na manjo entonyom frɛ. Why you abodi se hu na wo de pense afu ani. Wo kasa kwa. Wo twa wo ye odihie. Odihie kron ade na wo de wo fa otin to. Na obi ne yakwa fa no. Kasa yi. Abusia bani we. Die gase hene kan me fo ano so pa. Asama aba na nya asam keto wo. Na mpanimfo ebu be se. So ode hye anko a akwa aduane. Nokre. Ba bia wutire do wanyi. Sa wo ko agye wo manya. Nka me dwene se nke be yama wo man. Yekom hwe ne popo akira wa motuom. Me mfa me tiri nkwaje na montena se. Sa mo afumfuon. Mo anu atwenhwenhwen. Ana yemo se me phone ma phone tia na yeme ana me hu nesisa mo adwen yemo se ma ben ogo nkwanta mo na ma ben munyina mbe wu mako mo ate ya mu ye dia ya me ya susu bribi for mema ma bati kanti ya mu diti kuromu a asema bana sie pani pa ba ko pe ama ni di ni tia to wa ma konwen ya enti yenya bi na ya me ya Sama nko ye bema na maye oba kam di mitibe so ama konwen omodem ma gumeni mase adia na mu ye ana mu di sa gro bi ye di wo fia ani bi sam enya mema na tete wo no mu mema mu ba hifia sa mu ba hifia no makunko manufu
me pe be ma obetimi di ne sa si ne bo akase me me di miti baje ade susubribi ma yesi me di miti baje aje susubribi ma ade esi wo be ma wen Mukasa. Me home family. Ati na ma. Madane ma na. Mukasa. Ye me ya. Ah. Yeah, me come ya. Nana hema. Ukraini wakasa. Me opani mensa. Me nyanka me ko. Na so ma ti ya me wo me hwa. Nya de metimi akọ. Ah, why? Mensa bomo de Me ntimi. Hwe, e me ma wo fie ha. Kwata wo ti wo ye be ma. Asam kase ba wo wudu ti ba kwa no wo ti ho. A wo hwe ye. Eso me ma wo fie ha. Ah, kese mu pia ni nyina me fie na mode ba. Ohun se wo nipa bone fo papa. Sebi ekuya sebi nya no. Yes atoa, wan kwakon. Ya kese no, na mode da. Me na me so, be fa me ko. O to ba nche a wo du ko fie. Sura yi. Nana hema. Me no ho. Ye nya be ma bia mo nko. Ye be nye ba. Asante. Ubiri robo mkwai. Ai. Ah, inwe. Anda kwa dia chada. Kula wedi. Obeje bibiona. Edosi. Kofi. Nana. Bobo ho. Ocha ma che minu ni beti kwai. Yona na mate. Ade yen obi afa na bo boa. No ko amache ma bobo pon. Hwede wana na ho. Wate. Yona na. Bobo ho. Asam kesebiribe. Asam kesebiribe. Asam kesebiribe. Asam kesebiribe. Okonfo tutu jagwe asam kesebiribo nanane edani wo konfo tutu jagwe konfo tutu jagwe Comfort to Ofi. Asante. Ka obi me bibia. Yaso. Amonya. Fane mani na, wate.
Oh, what am I sure what a passano? A jar. Mata said, Nana, Asuma, Limpeni. Nas one in penny for so one for company. A crop of penny hole. On a quack when you are. Or fool. Share, or quaff on a coffee shanty. Huh? One coffee. Or come for penny. And a coffee shanty, Miss Son, woman, a 2 parts and penny for a choir, or one could take a fish and one could take a fish. Hey, now, Mrs. So said. Adriana, or come for penny, and Nana penny for my tenacity. A castle 1 year Monday will come in our man. We listen to now. Or no coffee shanty. Do this and into no more. And it's ya no more on the yashi. I want to coffee shanty come in. I can't become a jar. Maybe I come some. Nanny Yako, a jar. In a long why are you? Hey, ready. Oh, I got 2 bands and I'm quite. Me and Uncle took a crib in the wolf, Wendy. The minute she will fear, what's a cup of food? Maybe be our what's a cup of foursome. Nothing somewhere across you. Yeah, can walk up for foursome. Would you be an anna when you walk up for foursome? Quana go to Nafa Woody, says I almost you do a no much here, no more cook. Penny for say, very any wood and caffeine and woman, I mean, Nasa Kona baby, a Sawala. I said, my check, be on a corner of the room. Here, dear Dio, and I am a crime. And also, she will be. Govina no pay. Mammy, answer me, be the money. Miss Sarah, Fanasia, and Nicayama, comfort to Jacob. Now, down room, and never become something for me. That's a breath. What down room, I said that. Coffee. No coming to be Tiamani. I just have a sumami afraid with your penny. Huh? Do we come afraid with your penny? No, about penny, ma'am. Show, no more, monsieur. No.
na mitio mana to Kofi Asante ma yese aha de boko ono firi kwana yo Asante usempa yo na chami ho mese mo mana to abusa panyin ani kuntin he ena mampenfo mo hyemu ha se didi kan no meda madam 40 minutes fe ye di akire amampenfo nyina eye kwasoma mekowo na na soso bibi memu no se bio san kamenya no a kamenya mitimpo ni dimu a mepie wo nyasa kromu ha nti meda na di akire mu dinde comfort to jegu komfo we de wasuma akwaba ye de wasenso Ega kwabu Man komfo akwaba. Komfo akwaba. Ana akwaba. ye ochame ana mana to Kofi Asante ma yese papa mejina nyasa kromaya nem papa na mara kwaba papa afi so man de nase papa se sompa onya akukodro ko susu biribi memu ko soma o manyi papa se na otwi report abedu fia na se ya na se a na eni aseda na ebonya afo tiafo to aba de aseda kase ma no Kofi ya do ase o man do ase e do ase nsada Asante abusia pani se ojina man yanam emu mofra ne pani na ojina wanem aba wakwaba yo meda se Nana Chami Kofi Asante waba wabona mane kama se ne amamrekire ese ye di hade enso ebono ti fa hade ebono na manu hu se yakura yo nana wanu hiam kwa Asante uko ye kaboni bi ensi ha na mamu ofa na aka nkinegu nti waba asemba konso a abeto odo no esisi e mu wasote no hu ni esifi ene se wo ba ye wudu amane aboyen na di etwatu okura ne se empanifo abaka yitire abo ho na ka eyu di adefo we di etire ye ene se wodi aba no nti ha de ekoni bi ye ho ha no wabeto ti usempa na chami ho didi kan no mema yama yenyina ye ho hyeden papa na sena amamre no tino mabai die dwuma bi aka akire bia no menso de ma ho de beboa ya ye no sene ye ye no pepe empanifo ago Amen ago Amen oma ahayedi Chami mintie okrunti Bantu abusia pani se enhyiamu ayehie enye ahogono yeni abre akasa sabre enipa on diaba a epese on mutena konwa so yeye no on fa di nu ntugwa na ye hwe ne ese efata no ye fa ntia entra konwa no so ije sempa senpai no ma ahayedi nana hema ne panyimfo o man yakru freye yeba o man yakru freye yeba nana chame mintie ene nhyiamu ayehyiamu no nya mo fra nhyiamu babila yani abre papa papa na asa na meka bibi ha no mesra na hema ne mpanyimfo se oma abrafo no ene ma wa no entwom ho kakra na akiri wo ma saba ene se o kira bi na obi akodina ba bi ka no yo ti ya meka mi enti o so mante yo so ti di yeso meka mi enti a o so ehura se akire nti na na se wara na mkwan kakra na abrafo yi ne ma wa no omo ntwom ho kakra na akiri wo ma saba ai ma sempa Akwanda. se kwanda ho yeah abusia se de atutiri ho nam ko a di mu anonko yeah kontre abusia mitio edira me nsa aka no ni odi kan ofori kuma tosu mienu yenu ni adamprane ya tosu mi nsa oba panyini ba Kofi Sampani ni otwa to no one nana hema aba Kofi Asante
Sidi ama sa kan. Osempo. Senpai. Awo tiame. Mi tie o. Bisa ofa ya ma me say. Adenti ino de no wafa ase ofori kuma din baaye. Jase. Obisa sem. Ofa ya. Osempa. Jase. Me hu sa e otan. Me bisa o say. E yo ofori kuma. Ne papa eni mpon. Eni ohini e wanya ne ba bi koi. Na no so oni ohini na bakan. Oyo de se kronkron. Adenti na obisa sa. Achiame. Naima. Kachi of fire sen. Mesi ontie ne ameka ni ye. Ne wo fa ase ofuru kuma no. Akonwa no. Onu munya ne nne. Ochina so ka o. Osempa. Samo pesa wo chi adidie na. Kachi oba he sa mesi okonwa obedi akoda no. Obedi ofa ya tie. Yeni penifo a. Oh, wa ya. Yeni adisi kron. Yeni kase pro ne pro. He tie. Me pesa me kachiro na onya ho tie ase se. Edi fi na akọ no. Ememe ni adidie ru kura. Ye twam Susu kasa ba wonu mteso gume ho. Na mo fa. Urafi. Me kase ose agina ho ma kireki. On se duru ho. Penifo. Mesra mo. Ofisa mpane. Eye me ameba. Odi ade a eye yie. A kire se. Oni nana tnai. Efie bebrebe. Che yie. Enti onima mamra ewo ho. No onim konwa no so ho amamre. Wantu kwan da. Kromo ya so wotina ha che. Enti onim kromo ha amamre nyina. Enti meba no odi ade a eye yie. Yesempa. Na Kofi Ashanti. Nsoso e. Ochiame. Bentu mebusuafo se. Ebre ba ese. Ye hwehwe obi amu akoyi nana. Ama na ba fie no. Hwan ene enya no? Kofi Ashanti. Emre tu de ade ye pa obi akosesa nana efi nkwaso mu no. Kofi Ashanti ene eyi ni ma no kosesa no. Nti sa na du de ada. Ese Kofi Ashanti di. Oba hema. Ni ewu ka bia betawoti. Promise from ni hwehwe se Kofi Ashanti no. Ni ese se fi ye de ye ma no. Ni e fa ye ba no. Sa. Yesempa. Go. Amen. Ochiame. Kacho minni asembia ka bi. Yo ba hema kan. Ago. Na itie. Na penifo di akase bubu ese. Opanyini ntia fie ma asedi amfo. Davida. Na penifo na asa aka bi o se ye pa ye behunu nti ene ye Kikire boa. Ewi ase ewo mu so enokro hoi ni ka ye den enso ema ahoto. Na se ya kikire boa no a na emra du se esa boa no mu a bo mu ade ene ekokwa akoyi afiri mu aba na ye boa na kikire mu ade no hwan ene Kofi Ashanti Mo. Eda mo ka. Kofi Ashanti na ade die ne fata no oso be tsane nana na ofa anam Ochame. Na konfo. Job Japani, ne penifo mo shema. Sebe ya sundwie baba busuanu na oman ni nyina mu ntino. Ochira sabusu bi adom na pa bi chie ya. Na penifo bi emra abusundam. Na me mfra na saman. Ono kasa nchi nipa ese udi akunya no. Na asundwie emra. ochame wo ho Busia mi tie o. ene mesre nana hema na wa ma me kwan mayi mpanimfo bi aka me ni akwa abosofie ho Ampa. Ochiame. Seni se kwanda. ye anamada ase se kwada ho dia ene na wugya ase ono ochiame oba panyini won kam ho ye nkokọ mfu panyini ho ye nkotie na asem No anu no. Kwamra. Yeso ye wa twe mu twe. mama kana mo hwe chire mai sa ba sa dia ye ne mesre oba panyini kwan se be mu so Ai ma. Pejamu. on soro mi nso bi Ana soyo. Ama. Unti ni esi wo ya hemfi ho. Erasem. Akasa kasa pa efa no ni esese odi na na fasemche na konya. Asa konwe de Kofi Sampene ne fata no.
Ono no ni nua ye onya ne ba bi ko yetina ho a ehia amamre ni amani. So no se fata no. So bi wo ho so di ade a. Na ye Kofi Ashanti. Esan se ono no di otu ne si ho. Ekoyi ne wofa efi nkwaso mu. Nti so bi wo ho so di ade a. Na ye ono. Na wakasem ni Kofi Ashanti. Na de enwanwa kra ne se. Yesi echina. Okonfo pani e ba ba nyankomade. Aba be frɛ na na fa asɛm kyɛ ne saman. Ama na ba be yi ne se so di akonya no. Ujidi. Hwɛ. Ama. Wetu be twa ntro. Madam na kama ko hwɛ bio. Ama ne senka medi wachi o. Na so mba pini ye nkwale. Ah, ebi o meka se ye nkwale ntira. Ebi o mo ji ago na eja mo nti ku de ko. Ya ama. Bisi Kofi. Ama bremo mu di ago ne. Bisi Kofi meba. Ona me hwe wati ko. Kofi meba. Mutumi. Sami, tutujagu, niatro, dibi efru mchewi. Asana baka, ama manati. Nanano, mena mwasi. Mena mwasi, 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 nanano, mena mwasi. Hey, guy! Wine and a bed. I was happening when I made this son. Nana, Kofi Ashanti. Kofi Ashanti. I didn't think a monk person on Eddie Mardi. Uma Kofi Ashanti and the Mardi. On the enter a once. Monsieur or comfort to Jebu ye. And Namusu and Yansacro mine at the fun in Tamapa, a friend. My grandma. Oh, any people, any people, Kofi Ashanti, very market, or tonight, my boy.
any bigo muprenwe any bigo muprenwe Kofi Ashanti very market chi otina engwemu Oh, any bigo muprenwe any bigo muprenwe Kofi Ashanti very market chi otina engwemu Ai now. Minha kakra. Pacha tuna me friend abatisia. Oh, any bigo muprenwe any bigo Yeah, ada asam di bawah. Oh, asam dia ni. Aku yang bikin. Oh. Ana. Konfopeni ya ukuru mugan. Ono wasta muna madibe. Ada wae. Hey. Konfona bi papa. Misiswa, misi mimpeni yim. Mi konfobia wa benesa da. Oh. Hey. She, ana wo yi. Otumi afrele samaya manaba. Ama wa bekasa. Achre nipa. Ewo se udinade. Empo, anya nimpo titi na mba yo. Ade asambie mo papa ni. Amamre kwanso no. Ansa na yedu besi akonwa so no. Nana, ewo se nya konwa yere. Papa ni waka mi o. Ana se, onso wodi wani abo akam wo baby hu a. Oh, Debbie. Ani de me fa me ni tu fam kura hwehwe sa de no. Ma twene kura jame, enko so kura. Se, on fa wani mo bia kamudia. Na kunti hin ba. Kunti hin ba. Abai wa fefefe bi no. Fefefe bi no. Ah! Akwala no wo buade papa. Na ne wo so jo. Oga peni. Ayeye bia me bisa o. Onyi ni sabofra no, obi de ni nsa akoto no so. Na so bia kwaka no ho asem. Nana. Wo de bi nko ho na wofo. Si ekọ. Na so obi de ni nsa ato no so a. Ana so obi fa ni nsa ato no so a. Na enimonimu ya na ya hudi ayebeka. Wo de empanifo ne bu bebi se obreku na mo we ye di ni hyew. Ye bekọ wie ya. Ani anana. So waka sadia. Ani na meso. No poshi ya kufie. Na makotutu me no mebi. Na bia. Na mamba. Na fi akwa ko hu. Yo, me da wase. So adwe me ho adwe pasa. Me so matwa. Me baba me ne bia no atwa. Ye de. Yo ne na oba bani. Oh, any Send me home. What's not about my eyes? Why? I'm an worry. It's Mukua, who I am. I'm a near Bewari Kofi Ashanti. Eh, we just send it in Kong. This all in any and to be a so money. And you're in any say you, a your bapping, in the Kumua money. I will send a mamma trainer. And I'm so determined money, also Japanese. I don't know. Now, how I came so in your young business. Hey, give them a day.
Me say, Ochina, and a yawari, no, and I did chino, it in an essay conyaso. It's a better than any faso. Hey, and yes, it didn't mean one come here. Kafra. So, when it, I go back any man could use. What am I doing? Amane, man, if you now call, we are not ayre. A mamma question. I was here shown Pabua. So at it. Agrofuma. Say you need just some kwa. Nana yere atna kunwa so. Enti e wo se agro eba from. Ampa. Enana. Nana kone sama nchieno. Ampo. Ono kasa no watu na no mutio. Yo fa asindi mpo Kofi Asante. Ampa. Enfa ncha na gwa isu mayen. Ampa. Etie na dai. Ya de nana betre gwa isu. Ampa. Eni ntia mamra ya tutuna asi. Ko te hine ni jase hine. Muhina de mujira. Mujina dia. Asan ya be koso no o se ka na nanom samanfo. Ampa. Ni afrɛw anu mo mobo na na ho ban. Yo tra konwa nso a wadi ohen no so ohempa ebe oman aye krabehe. Ampa. Kera kwa me cheso ne masa. Yoti. Asase ya panya mo wonsani. Ye. Nananuma abusu nuasa. Enso. Ye. Nananuma samanfo anso. Wedede okasa. Nananuma nkomi anso. Ye. Ensio. Enuane nhoma. Ampa. Ahamama. Munyina mra maji sebenum. Ye. Nananuma samanfo anso. Ye. Nananuma nkomi maji sanwa. Yoti. Another the other Nana Kofi Ashanti. I would in kind. Yeah. Messia Comias or Brempong, over your Mesa Maya. Yeah. Yes, Samaro. Mumajana Church Napa. Muman Quatenting and Hodin. Nyansa. Yeah. Agrimpa. Casapa. Casade. Your Tracomiasra.
Ampa. Oye bu o mai mo mai Ampa. Ampa. Tinana no e. Omo iridi. Na ma ba je tsara, na ma je tanu. Mori kasa. Ya pa ye na wi adi a. Ene mpanyimfo, mfa na nantre konwa so mayen. Yeah. Sana na transfer awiade a. Afe na edu so obesai. Di a kire nkonwa yi ene ne man. Ampa. Esembo. Ampa. Yeah. Nana. Ani die mu ara. Ni wani mu. Na ba ya amamre no. Nana. Akonfra wei. Ena. Wo fa no a won di nka akọ. Yoti. Nana fa samche. Yebo dan nka ya bi. Yeah. Se, oso mu no di saye. Na obaya wa him papa. Ampa. Na odi oman efri no ha ebedu sa asase so. Ampa. Ma na yen ya ba nya ba bia tren. Yeah. Iti wo som na sai. Se dia wo fa saye no. Yes sir, over traffic. Kwa yo himpa amomen. Yoti. Mene Nana Kofi Ashanti midi kan. Mene Nana Kofi Ashanti midi kan. Ene dey. Tempajimfo ed matra konwen so a. Empanyimfo de matene konwen so oman hene. Mi sa me kire oman se. Mi sa me kire oman. Se oman frama anopo. So oman frama anopo. Ewio. Anaju. Mi na ma kire mo oman de biara da. Mi dan me kire mo oman de biara da. Se wo mo frama da ma kire mo oman ya. Se mo dan me kire mo oman ya. Betu nananam ntam. Betu nananam ntam kese. Yo ma pe biara ofanya me. Oman pe biara onfanye me. Yeah, wanu hwam.
for atrasi o. Yatrasi. Nana ni penny for atrasi. Muntie, yedi kai. Muntie penny, yeti o. Omade she mo be akufra ye. Yebra. Mo be akufra ye. Yebra. Enada ye da kese mo man, yansa kruman. Ampo, eye ni gida. Efisa. Ene ye obrempon. Ampa. Obehye nananom anemu. Ampa. Nana Kofi Asante. Oyo de shi kron. Ofa ase kron. Banana wadi nka kron. Ampa. Entine obatra ase a. Ye ka kire o ma ya mahiem ha nyina ase. Amamre no. Ya yare kase ni nyina wa himfie dada. Ampa. Afe ni ebe yi na di a kire mo. Mesrama nyaaro. Efi na akwai. Obiara obehye na bia omonu mu asema no. No hu se we ni Nana Kofi Asante a odi kan onyansa kro mo pre no. Ampa. Ohine bia ba di akonwa yi a owo nkonwa yire. Ampa. Nti aba se yi. Ya fa konwa yi na ma no. Ampa. Ye be ka che oba apanyini. Ampa. Mo no so oyi na di. Ampa. Ampa. Jo oba apanyini usampo. Ma hayedi muyedi muti oba apanyini. Empany for ago. Amen. Ago. Amen. Dia ebusua pani kayen. Ana meka bi dia to ane so. No kure. Obi a ye de ubesi akonwa hye no. E wo se unya enkonwa yere. Empany for kan won ti pu aye no. Wo mo de wo mo ani tutu fam hwehwe mu. Enya oba wo se no fata nkonwa ne ho fe. Ana o ma ware no. Edinama Nana Kofi Asante odi kan. Ono tibi ni fashion. Ho fedudu. Ye fra no akosua amane. Se oba pani wie ni sa. Pani for say, opani je wi a na hia sa. Se de do no, e beti abusia pani de wo ma e ma yen no, fa ma yen. Amade hia. Ana pani for kan ya no. Yeah. O se nsuta for di mi a. Amampo ampa. Na sama for na obachichi kurei. Ampo. Se ma o bibi no omo energy a. Ampa. Ana ya so ho toyen. Ampo. Enti abase yi. Ye be yi apa ye agunsa ama na nanu ma wo di nka akọ. Ampa. Ewie. Okiela ba kwa me. Ampa. Ye kire so ni amansa. Asasi ya mpanyamwa unsani yeah nananu mabusu ni asa enso yeah nananu mahemfo amodi nkakọ enso nananu masamanfo amatwe ho ahia enso yeah ensio enua ane homa amatwe ho ahia munyina mama magin sebinom ampa ene de ya dakase ama nyansakroman yeah ana me enyo obrempo a obedi ade ye nana no me esran kwa tenten ma no ye esran kwa hosan ye nyansa adwempa ye kasade mfa ma no se nana tonsa no de gu fo frem a mo yiri maji san no ye na mo yina na chechi nyina pa no hwe o man so mo man we nyansa kuruma anya krabehe tiara na pe ifo kan ya no so obi ntan sanhia ne busuafo David ti obusia ni a osompa ye nyansa kuruman ye de ena nana no we
Money, my one friend, a summer. No, I'm a Yano. And I'm a boy. Now, my Jitsara, now my Jitsan. Son, what we are there. Now, the Java. It's a Baba Jenny. Yana Kuba for me. One more about grandma. I'm very fond of Cochrane and I want to get a matter in every channel. It's a Chame, from what? Timato me penny for say. Matessia di Kofi Ashanti. Eddie Adia. Was Asia, but the man of Father Sucre. The Senko Bessie or him for Fra. There's some bomber money if it's assassin, and that's what I say. Oh, I'm a bomber money. The Kofi Ashanti on the next Saturday. Etty, a from a Lutino, a Sekofi Ashanti. A man, a mamma, yes, so baby, sober, no pay. Salam Hatas. They'll come in the front. Said what therefore, yes, therefore, someone can even create Rodo. Just a one for Boo Amman Cunyan. And a worm put therefore what is so. And the woman uncle, mamma, see me with your penny ten cries so. The sent therefore. My woman says one more refu Crumunten to Maya, or you have a jassy. Munya Koyana Musayan. Therefore, Mr. So big John will nasso. No one yard. Mr. What you said I was a penny saloon. Yes, Sampa. Nothing another. Send your yatis and Coffon, one was your hand on Quadi. One man, Yenny, one would get him Quasia, Green Master. I'm a one thing I can't. Into no shaman, as I name Crawford, echo. Now, cause see one say, Nana thought here, echo. A man you be our saying, one more when you have. You want marry what? And was someone. Our charming. Timato Quata. And as soon as I say, no smoke of your Santino. One yes, I room. Me, Nana Quakusala be decaying. And possibly be my but see. One for a poor arm, mammy. Now he knew I didn't India and farmer. No, mum, woman Mirasso. And don't see a general and some Sikako and now the corner on fighting in a mlebby. Asana, what? Upon the matter, Asuna said you are therefore, Sara was here. Was this some yes, one and yes, one of what it was Sampa.
Yasebre. Me ka wo kwenda tuntum. Me ka wo mpanyimfo. Me ka bosuma duasa atwa ho ahia sɛ nana. Hwɛ, ne Kofi Asante yɛ no. Wanya de. Wanani ate ne nton. Yɛ no ane sɛ na amen. Ah, dia bo tene brebo si dia so na abo tene abena brebo me. Abajo bia sa se na ko susu here. Nana, wanya de. Ye betwi ne muti se taya. Na se ne tie bia no, amamre no, ne ya se wo de to ofa to afrito. Afrito. Wo gina wo na so. Waje me bia de beba. Waje me wa. Ma ento na nana ne bani fo se. Usonkra, ukomu. Ye be kododo. Na de mpese bi se na nana se. Sesi aye firi akodu. Na ya de asemi koto wo manim. Na wo mo ti ase. Ni ya hie da se yemra. Na da no so a wo mo de amane ne beba. Yampini anasa myempre. Asi wo kantam kasi tunure. Mampene. Twesa mampene. Mukwa mamompene. Dabi, sebi ota freche. Anu aye de bobosia. Enya no ane editu. Dabi. Yesuma se koto nchini bra. Na wo kono wanya nchini na wo san ba. Na kyerese suma no wanko. Dabi. Mukwa munyira wo so. Emuransa, enye se hu, emuransa. Na wadanu ma. Eni e. Otame. Ti mo nto o se me sori a. Asuma fo no. Wonko enibanu ya. Ode fo pajani mo. Ago. Amen. Ekuni fago. Amen. Ho wa mbai. Na na se me ma mo asonte se. Oni ni penifo atrase. Dide mo de ba no. Mfa nti nani. O ma fe yi. Yemra. Eye asase wura. Susu biribi man hen. O man nyina wo no. Sa. O ka se obi ntumi ka bi. Ni ope e lo na asase ye. Nanka. Utina asase so na se utina usa ya bo ho safo hene na se obi animu a. Na dia fa no. Dari. Na mu ni na pa se nkonwa yire no. Uni mama mra, unsa mama mra. Dabi. Eso ade ba. No be su nana. Afi ba ko. Na wuti hu kojo yesan na ya bubu abaso ene Kofi Asante a. For one to form. One na wo de ka asase no. Fa to form. Kani na tina. Na Kofi Asante a odi kan. O ka tie e wo pinso. Ono te wo no. Sani nkonwa yire no. Ka dia kai no. Eye nana Kofi Asante. Sa mamre wo akonwa ho eso ade ba. Nkonwa yire. Usika. Wonsa. Sa ode ba dia ho tototo. Uni mama mre ho sa mamre. Dabi. Wiase obi si rodo emfa matoa. Dabi da. Okone sa abo bi tipata so ana onyo no ko ni nipa ne paja ni si ho. Ene mo bi su no bi ayi. Ti nkonwa yire no. Ti na na asoma. Se yemra ne yemage. Nye fa mra meto ho. Amamre. Kojo na ho sa no. Ne kwa so ado. Ti ye ba ya yama ne no. Ben for example, nana example. Empire. How's happening? Nana wa sabaka, umma njil. Sami. Sɛ wɔn sɛ wɔyɛ asomafo kɛkɛ, soma ne soma wɔn. Yɛkɔ yi, wɔn ma no nto wɔn nana. Sɛ ɛyɛ me Nana Kofi Asante mete agua yi so deɛ, mehyɛ n'ase bio. Ɛyɛ kɔso a mekɔ wɔn man mu no, wakɔ awie. Na sɛ wɔn bɛka mamrɛ sɛ ne me bɛka wɔn mamrɛ. Hwɛ, ɛkwan me di a mete so ya mete ɛyi deɛ. Hwini hɔ akyerɛ sɛ ɛyɛ ɔno saara no, me hyɛ n'ase. Yɛhwɛ mu ne yɛhwɛ mu yi a amamrɛ na mu na mu nim no bɛkyerɛ mo sɛ ɔno saara no ɔsɛ me ma se sisi a. Ei, so sɛ ma se deɛ ebedi ne sɛ ne yɛte pɛpɛɛpɛ ɛyɛ ɔno ne yere na ɔsom no no ɔno na ɛho hia so wabɛhyɛ ma se asom me. Ampa. Nti meti ha yi menkra deɛ mede ma mo sɛ mfa nkɔma no ne sɛ ɔno mu no soma na mfa neɛ sɛ na ɛfata mmerɛ me wɔ mahemfie ha ma ne atɔ. Minim sɛ panifo se yɛsoma bɛnyansafo yɛsoma na mɔtenten. Dem sɛ wode wɔhwɛ wanam no ne yɛsoma wo. Wo ba yɛ kasa a wo kasa no. Obi akura ho yi mahi sɛ deɛ ɔte afa no ho a. Wo ka no mama ho. Na na sɛ mesi mu pi sɛ ɛnkane no na mo adwen yɛ mo sɛ wɔhyɛ n'ase. Na ndɛ yi ɔma mo ate mo ase sɛ ɔhyɛ mo ase bie. Mo mom na ɛsɛ mbasom no. Nti saa ne ɔma na mo bubu odin no. Ɔno mom na ɛsɛ sɛ mo de brɛ no. Ɛyɛ nkonwayere sika ene nsa no. Mo na ɛsɛ mo de ba.
Ti mun kon ko tira mo he ne se. On fa so mu na mun fa mra. Moti, mun sori. Say what want to. Mun sori ko. Mun ya ho. Nana, mpesem ka asem kakra che emranti. Mun ko kan kira mo hemi sara no. Wa yes ama sara no so yes am. Mun ko. Na mun ko bona manie. Sempitri pini mpata pani kankan kebi bedi akoko to abediasa. Ana kokwa na se anko ka se granta fra. Ko bia nika. Yes mo mo na mudi akire gon se gon na mo ba. Abeka dia mo pe wa. Mo kwa mo ka kire se so nim de free so ba. Mo ahye da de eke. Mo fie ko. Mo ke mo so mo so gen bia na mo de eke. Man bomb. When man come down, man, and you tell when it's home. John, then I'm being. I'm going to be a cow. What's it? How many is oh, no, Kofi Asante, and you to me. Ah, Baba catch them, say. When from me, come here, and man. Ah, you are dear. Na samokwa monsi sa Kofi Asante ne se me susu bribi hema me se tete na tete na brofo anya bia no se ne hwan na monsanse de se me se ansana aketechua no be fe obedwam no na fikechira ya gwato no o chia me mba asomafo ya so nte se de brefa odidi akoda ne hime na mo se ne hwan Nukureni. Odanya mieni. Enye we mo mfun so. Na se kane no a. Nka somafo ekura anke wo mo so mo di wo mo tiri. No. O si twitwa wo mo tiri se akoko no. Ten. Na bibi na di boni ntia. Na se bi ota frache wiase. Se wo ne akoko posi ebura ososo wo na ho. Na ka be di be wo mo se. Yen ye be ma onu Kofi Asante no wo fa na ne na nanka so no asase mo mo atra so. Ye bu won koa ana nkoa no wo be chan ade so ana be say na me wo eni mu ante se wo eni wutiri ho esa ko se so akwa so su wo ye mba Kofi Asante asuma wo no wan so anwe ho ankan ya sasem bia fa kyerem wo hini ne se na na ne wo kan ye oni nyansa wo di jon se esrem adego hwe no so di tiri ho te se kura ye de pensa ni no so di achi asonkro mo beka no fo mo anu dwidwiri fo o twia We have particular food. Sa Kofi Asante no omua de no so Santina we to on na agofo aka ye de na yeso a on se wo mo mra na ma fo nko nwa ye nko ye ni sa na me no fo de na sa wo de mo me ye ni mre Sa Kofi Asante no osaso twi asam twina so na mo na asuma mo no na mudi anim na mo ba onim tofu ti mo ni mo sanko na mo ko kache Sa Kofi Asante ne se anfa na konwa yire no enfa mammo sanfa mremi esa man sa waka ahwia nobody kasa ha wo mo ne yam Ochami. Ti mato me mpani fo se be da nwase. Na obia wanfa na ade antu yie no. Otimi ko ekofa tu yie. Efse be mamu so. Osori o. Asem na baby.
Mommy, you're pretty for one moment, Mamma. You're pretty for one moment. She sent you to be before a dear swatching. I say you cream. She's a great crack. Come here, at the puppet view will be after so I just see a another moment. I have some more. Oh, no. You know what to have some. Munachi. Ya be ya ni me ya brene esi ngwa esi. Oh, of course. Ude ni mwe kwa za muna woka. Na yoko mu fo. Na yoko Hey, Roger, Beba. Now, there's some level Sunday. Hello. Somebody see Chrome Hamonti. I had share. Your sister be my hand. And I ate 2 coffee. Say, one embrace him fee. Now, one embrace me fa. You hear him. Kwasi Asante. Nkuna him. Nkuna yere. And Fanamra. Oh. Say, I'm Mamre Quanso. I say, I'm Mamre Quanso. And then I want to buy him few other was Amanena. I done in Tokra. And I'm a prayer. I done it. I'm for not to go. So I'm coming to do what if I feel. Let me do 1 10. Let me see. And Yasam Kitwa. Yasam Kitwa. What Prabak? What good swine and a Fasiaco. Where Jan cried. You are fine. One better. What about also up on it? You're more than a fast. Miss me, is at the other name. What the meaning is a captain. I don't want to cover any in the Oh, mommy, only for coming about a phone.
Ashanti. Eti Kofi Ashanti no ye say. Ashanti. I can't talk what saying. So what you idea who say? I can't talk what saying. And I will nonsense to be for and talk what any again, and then you so I know. I can't talk what saying. Come on! My pump nature P was one time. I come for 24 see about check kakra. I say I need to buy a country. Nana. This will be before back in Tokwa. Now also son and anonymous abosom, yes, I see a jaw. Ye to me some Hong Kong money ye see baby whom. The baby who said, Sassus will be for Tokwa and a cocoa. And could go to bay the anasa and couldn't dear the bay yet. And mutual nearby. Jamie, come for. I'm talking to Penny. You penny from by Santa Costa Boca, within Kugu. Hey. Or therefore, what down rumor? We are won't be my any ye. The better who be. I said, this is you, so. Yeah, yes, I have some. Nana, yes, so around. Emusukura ebe nkum dia ye na kire ye be ye o chame ntio na sonte se mo ko baba mpani fo mo hemfiri nyina no entrase e be ba hemfi o ma be kire musu ase mu yi no musu na mu yi no se mutimi se musu ndia akumbera mo ko bia no o ma be di nkunu yo ye sampaye ande nana ye da mase enya no ande e be so kwan kakra ne yakọ chame ntio o se kwan Nadia Nina, Takram Shafwa. To Jogwa Chechedia, who and him just was with Joguneti. I want to pay. Manentono. Son and say any anyanity, son and so chrome for what do you want for pro. I don't want to talk with some other buy and so charming.
ɛyɛ nso nyɛ deɛ kusie wante da no mu nantram yaba ɔdɛfoɔ so ɔmo ayɛ wɔwɛ ntakra mu ma yɛn sansi yɛsi nkete sɛ akɔnsa deɛ tie bia yɛbɛkɔ wɔwɛm sɛ yɛkɔ ntɔkwa no anaa ako no a yɛbɛdi nkunim anaasɛ yɛbɛdi nkugu a ɛsiane sɛ yɛnsa akɔkuromɔti hɔ ane yɛabɔpɔ ma no nto dɛfoɔ ma yɛn ɛsɛ kɔmfoɔ sɛdeɛ abusapani kuro nti hene wɔn mo sɛ no no yɛsɛ ɔkɔyɛ dua katankanta a yɛtena wase adi nwini sɛdeɛ nyansa kuromfoɔ wɔn de wɔn afoforɔ no abɛforo yɛn yɛso yɛntena hɔ saa yɛte wɔ yɛn ntɔkwa ne yɛ aduane eti wɔn de abɛka yɛn yɛso ɛbɛmu wɔn ho sɛ apara wɔn ati ehua eti yɛbaayɛ a yɛba bɛhwehwɛ mu abɛhu sɛ ɔko no a yɛkɔ no ɛyɛ adeɛ yɛbɛdi nkuguo anaasɛ yɛbɛdi nkunim wakɔyɛ dua katankanta yɛtena wase adi nwini no na kyɛ sɛ yɛba yɛhwɛ mu yɛso ntɔkwa no yɛpɛ dada ɛna wɔn de abɛforo yɛn eti yɛhu deɛ wɔ mu ɛyɛ adeɛ yɛbɛdi nkuguo anaa yɛbɛdi nkunim ɔkyane hɔ nanam wɔ hɔ bɛtie ma ato mpanimfoɔ sɛ ampa metie ɛnyɛ metumi ɛna mede yɛ adwuma sɛ nti mede bɛto nanam anim na deɛ ɔmbɛka sɛ menyɛ biara no na makyerɛ abusapani kuro nti hene sɛdeɛ ɔdɛfoɔ kasa no ɔsɛ nyɛ ne nkoa nanante ntasuo nkoa nso nante nti ɔbɛbisa nananom deɛ ɛbɛsi biara no ɔbɛma yɛ aso ate wɔmfa nto n'anim nana kwan da hɔ na atene ɛde musuo ɛne yade wɔ kuro mu nyinaa de kogu ɔmo so abusapani kuro nti hene sɛ de ɔdɛfoɔ aseɛ no yɛ nyina yɛ sampa yɛ ɔkyɛm nanam wɔ hɔ mɛnto nana sɛ asɛm a aka yi yɛda no ase paa na mpanimfoɔ se woyɛ mu keka wo na wanwɛ wo si a obɛhu sɛ ɔyam yɛ ɛti so ɔkasa akyerɛ yi a ɛnokora ni yɛbɛpi akyi ne akɔbɔ nanama no yɛ enti ɛnkyɛ bia no ɔbɛte ɛnka ana so nte ɔdɛfoɔ sɛdeɛ kuro nti hene abusapani yɛseɛ no no yɛsɛ yɛbɛkɔ yɛkyi akɔhu ɔdɛfoɔ na ɔbɛseɛ no yɛbɛmu aso ate saa ɛdeɛ wobɛtie ma ato mpanimfoɔ sɛ ɛkwan ɛda fam na mɔkɔ nso a na moakye adaase berɛ ama me sɛ meba ne ho akyɛ nti animanim yɛ a wobɛhu me bɛma no aso ate kuro nti hene abusapani sɛdeɛ ɔdɛfoɔ no ɔsɛ kwan da hɔ yɛbɛsɛ nante ɔkyame akɔfoɔ mane tɛ ɔdɛfoɔ ne ne mpanimfoɔ a bɔhyɛ ma sɛ hwɛ pɛtɛtɛkɛ mu no saa kowa mu kɔ a wobɛdi nkubuo ɛne bɛsɛ ɔman mpanimfoɔ yɛ sɛmpa o nana yɛ sɛmpa kyame nana
Shema and Tuna comfort say, me say. Quambe should be to my father and Kuga in Kunim. Nana, was it quite be any who are fast so I have I am eating good. Asam Kesebiri boy, Asam Kesebiri boy, Asam Kesebiri boy, Asam Kesebiri boy. O comfort to Jagwe, Asam Kesebiri boy, Nanane Dani boy. Asam Kesebiri boy, Asam Kesebiri boy, Asam Kesebiri boy, Asam Kesebiri boy. Wachame. Marito therefore. Any people go shima. Se bi be ya, agi se mo ade hye ya mo hai. Mu ba ko e de ntiri ji a kyerema. Mo ma no.